Good evening, good evening. And then you bring me no eche asembi. Na mebeka ahintasem bi akyerɛ wo. Wo a wobɛhunu video yi, nyabotere na gyina wo. Na tie simple shot bi ɛwɔ w'abrabɔ mu. Hwɛ, wasu nisuo akyɛre paa. Wadi awerɛhoɔ akyɛre paa. Wagye wo ho ɛngye. Ɛfisɛ deɛ nti a watamfoɔ asɔre atia wo ɛfiri wo mmɔfra berɛ mu. Enti adeɛ biara a wobɛyɛ no na asɛe. Ɛna nnwummerɛ tie me yie. Awurade nim ade koro nti a agyaw ama watamfoɔ. Awurade nim ade koro nti a ama saa haw no aba wo so. Israelfoɔ na Awurade nim Israelfoɔ. Na Awurade bɔɔ po bi too hɔ. Na nakwane bi da hɔ a ɛyɛ Israelfoɔ kwane. Na Awurade mpɛ sɛ biara bɛfa kwan ne so. Saa ne wabrabɔ ayɛ. Wo nhyira ne da hɔ. Na Awurade mmie so nkyerɛ wo. Enti so akata. Na Israelfoɔ kɔɔ nkoasom mu mfinhyia bebree. Na ɔmo ni anidasoɔ. Na tie asɛm wei ha ni yɛ bede no. Ha ne mete ne na ahyɛ me nkura aboro so. Moses yɛwo no. Pharaoh hyɛ bɔ. Ɛwɔ Moses ho. Ma bɛku nkura a mmarima a bawo bɛdaatam ne nyina. Ɛwɔ kuro no mu. Na wonim adeɛ. Awurade Nyankopɔn maa Moses ya na ɔyɛ Pharaoh tamfoɔ no. Moses kɔɔ Pharaoh fie. Ɛkɔtena Pharaoh fie. Ɛnyiniye ma Moses bɛtena Pharaoh nsa nifa so. Na ɔyɛ prince ɛma Moses Pharaoh. Kɔna Pharaoh de ne nsa Moses yɛ ne dɔba. Na Moses so na ɔyɛ Pharaoh tamfoɔ. Na ɔne ne tifio. Hwɛ wani mi bi. Ayɛ ne ho sɛ ɔdɔ. Nipa bi apretende ɛne onam. Nipa bi ɔpɛ wo sɛyɛ. Nanso onim sɛ Awurade ɛde wahyɛ saa nipa ne nsa. Nia ɔde ne ho no. A ɔhyehyɛ mmara to wo so. Nia ɔde ne ho a ɔwɔ mpempem. Enti ɔpɛ wo wabrabɔ asɛe no. Bere yɛ de woyɛ hiani. Bere wusu. Bere saa nkurɔfoɔ no ɛserew. Na mehyɛ wo bɔ sɛ Awurade wo ɔde wo saa mmɔborɔhufoɔ no. Wo a wonni bi no, Awurade de wahyɛ saa nipa ne ɔde saa nkurɔfoɔ no ahyɛ wo nsa. Moses yɛ king. Moses de ne ho. Na Pharaoh nso a ɔma Moses bɛyɛ prince no. Humisa sɛ na ɔyɛ Moses enemy. Na ne bere ni nuruye. Na bere bi duruye. Awurade de Pharaoh hyɛ Moses nsa. Ma kwane no a na ɔda hɔ ɛyɛ sɛ Israelfoɔ fa na nsuo akata so no. Awurade ma Moses yi Israelfoɔ firi nkwaso mu. Wo haw a wonam mu, wo amane a wonam mu no, wo boafoɔ no, no matter how ɔbɛba abɛgye wo. No matter how ɔba bɛyi wo firi nkwaso mu. No matter how ɔbɛba abɛkyerɛ wo kware na ne so akata no. Na bere ni duruye no. Awurade ma Moses ɛde Israelfoɔ firi haw no. Na oduru kwane na ne so akata na nipa biara hunu no. Ɔmo kwane no. Ɔmo yedi kwane no. Ɔmo nhyira kwane no. Na so akata ne biara hunu no. Saa day no. Awurade ma Moses ebie kwane ne tom. Ɛwɔ po no so. Watamfo a ne ɔmo hunu sa nne no. Ɔmo a na ɔmo sere wo no. Ɔmo se wo adwuma ayɛ dene. Babi a wo bɛda ayɛ dene. Enti ɔmo di wo ho fo no. Meka hyɛ wo dene ni monyam sɛ me de yɛ example sɛ Awurade de saa nkurofo na ɔmo se ɔmo di ɔmo ho no. Awurade de ɔmo ahyɛ me kwabena be me nsa. Saa na Awurade so de wo nkurofo no ahyɛ wo nsa. Na obedi ɔmo so nkunim. Nti ma haw na uhunu no enye wo haw. The time will come no. The time will come no. Awurade be wake up for your life.
ɔde wo crown no bɛhyɛ wo meka hyɛ wo dine animonyam Moses deɛ na ɔte Pharaoh fie ba ne Pharaoh nim sɛ Moses yɛ ne enemy na Pharaoh de nim sɛ Moses yɛ ne enemy na onin sɛ na ɔne ne ɔpɛ ne kunu no na bere bi duru yɛ no Moses ma Pharaoh ɛkɔtɔ hawo mu ɔma Pharaoh ne dɔm ɛkɔhyia amanneɛ ɔma Pharaoh ne dɔm ɛnya amane ɛwɔ Awurade anim saa ne watamfoɔ no a ɔmo so ɔmo di ɔmo ho ɔmo kasa bi nkasa no efisɛ ne Pharaoh hyɛbɔ a na bi ntimi nkasa bi mu enti Pharaoh hyɛbɔ sɛ yɛnku Moses ne binim enya anamo ngyina so etim sɔre tiawo binim anya anamo ngyina so anya kaa bi dam anya fie baako bi tim enti ɔmo so ɔmo di ɔmo ho na saa nkurɔfoɔ no bere bi beduru ama ɔmo nia ɔmo bedi mpo no na ɔmo nya but that time no na wo enjoy it was life that time no a no ɔmo serewo no ɔmo behunu na nka ɔmo nya wa nka ɔmo pɛ but that time na I late of that purpose watamfoɔ na ɔmo asie no watamfoɔ na ɔmo ayɛ wo pretended no saa nkurɔfoɔ no Awurade de wo ɔmo bɛhyɛ wo nsa efisɛ naano David na oni anidasoɔ but the time will come no Samuel sɛ munhunu David ya memma mo ntena ase saa ne Awurade bɛyɛ wo ɛma waba mu mu hyɛdene na wobɛyɛ nkonimdifoɔ Awurade nka ho meda wase sɛ watie me medina de Bernard Asante follow me on YouTube follow me on pages nina na wobɛnya wo nkran hyehyɛm na wobɛnya anidasoɔ na wobɛkyina na Awurade bɛyɛ wo kɛse ɛwɔ adom mu